ansa pantaya bo ade nyina sutumfo osrone asase eyefo idimafo inkasamafo wọ́n nyame a wo bo ade na hwe ni nyina so pe ampe aseda enkamdi yeda wasipi nyame fisa woni ye tini yie anadwo ye koda esu kabi mu nyame no aboye ho ban ama enede yi ache ye ene ye hu han fefe nanso yeda so ase asamche sadie nyina mu yefa aseda ema enenti anope sa uma ye hia na aseda nkuto ne yede ema wo ewo adoye esronko ane achede a wonam wadom so ade che abusuan na ene wonam utumi so abefa no ko ne da homimu owura ena ase enka wudinda yena wasipi so ama owura yabe anye adesoa ene wahaw ama abusuan na unyame wafre no ebra esemo ane bia na no nyama wawurade eniti na wafre no ijale kra ehya wonsa ewura anope ye beja abusuan so abawani wo ye apepaniso enyankopon wo ye oregitefo enyankopon iseti anope yi de atoye ni no ene na wo ma ye transe adwendwe ho afa eho arehwe eho akwankyere ye dia ni nyina ehya wonsa ewura sabre wo kra bia wona efidie mu eba ye de ni hya wonsa ye nyankopon sabo ho ba ye wo firikafo yodi na mo ekwan eba so ewade kana na mo sisiye na fa no beka ye ho asudwe mu na ye koso agai asetren mu adwendwen so ahye wunyame ensa ebra wo ma ya transie sikasem mu behia anwe betratra adwene me bompa ye wo Yesu Kristo widimu asesa ewade ma akomenyina ebra wo ho ase ejetumi a ewa enmunyam na se de de sakasaka ne basabasa ye beba de wudimu yesi anokra ewade se ka obi nyansa wo mi sa anope yesra nyansa ewo wunyame ensem yesra akwankyere ewo wunyame wonsem se wunyame de do hye nyama papa bi ase ama ne wieye empai wonse ne dai epaniwa nyina mu ne hio na fa akomenyina ye odia de o mai betra se ebesusu de ye bedwene de ebe yesikasem de ebe ye atutu bia ye tutura na bedru ha de bakra wakoya ebe ye yie no owura fa ho nimdie ema wo mada na asetena yi ayeyedie ene enmunyam hye ama ija ni nyina sha sase free sabre akwapem anopa akwapem anwumre sikawura sama ehia wo mesika awurade kire won de wonko na wonko yibi na wonfa meye adwuma yie empai bonse odikanfo awurade de ne de adwuma die ye nim na se wie ni nyina na eyunu twa yakase ye nyansa ene ya hoden ene ye de ye ene nsi ye yie de mo yakase wo a ebo din ni ebisa wo ni ehwehwe wo ni yapimiye na wo hini ye no won wa ye nsa ye nsa da wo Yesu Kristo din no adominti amen amen
Nananum Jasumai Senia Ebusia Penny Esie Nina Busia Eni Nebusia a Pessia Casa Elono Edicane, yes, Osofuaba a year Nasofu Jumano. Now in Yama said, a baby sooner the Gugu Yayasi. Now, your best lady, the can say, Obi Piara, or what be said, on the Bois, a searing Nebusia, any Nebusia, any Nebusia Domino, any Narano. The Besuma said, a do on Femra, Refiano, Infi, Media, at Tosu, Damas. I don't know. What was to say? Was it Cacracadia? Bruni Padio, Queen Elizabeth, dear, a casa. Young, I did for me, Papa, young Papa, Necassa, see somewhere. But you can't answer that. That's ya, Yama. We are our person, dear Bano, or my young tentem. Sanya, or Benyamampa, only if you hang on while you now back money. Casano. Was he any good say, dear? Yabusa, and Ranya, Yampatia Habanswa, any Habine, and to a plan is empty and him do. There's somewhere, young Famua. That's ya, that's Kenyama. Penny, Nana Sapo, and so I can say no. Was it me, Mammy, I break it here, and the back. It's a way up of us. I was want to meet chances are. It also Ukraine, Semsika, City, and Pim, what, a Jew. And yet, Yampania, yeah, as I say, a dear. That's ya, and that's a Yama. That's the big community. Yo, that's mine. Nanano. Sanya, a say our war a banner. Any our war a banner. This is so far being in India. They say, I'm ready. And they are it was. Mata, or Bolai. You take your home when they be
Send the Ora Safo, a year of Penitaria, Mr. Terrier Education, the Bassafo. One in a year, some in Casamuni, Osiadia Bayamana, Ayamui, and Abanesa. Ora Safo in a year, so Amunkuta, Amunkra, minerals, one crate. Ensi me so na me fansi me nana nkatia ane ewura nkatia eso na mofama adofo a eja mo na me gira ha na se de ewura safo ane na yire ese me kasa mo no oda mo ase na dada ye ewura safo ane na yire ya da mo ase a enya ama Thank you.
So a child and an actually was so by ya. Okutan is a minerals, one crate. A bit just now, I got to a cream and I saw. Or they made a little chama, a chama so the amano of Hanom, and the amount of poor, ye cham almost happy. And the chairman, as the wild routine, and I have put Siama. Almost a contact and a double wing. And also, also by the Okutan is a minerals, one crate. So she now put that so. Also, this thing is Sister Maria so. I'm also at the Amano of Hanom, and of also the amount of poor. And we are here, Jammy. Sister Chama, baby, I will be a more summer and a dear bench about back. I used to say, and also I took here. I sent it down for the in the uncle. He did the army and actually in a chama. Sideways, so a chama on a diary. We have been a flat on. Sister Duffy saw by ya. Okutan is having us one plate. Sister Chama, dear. If I'm out of another fire, you jam yen. Yes, I'm out. Sister Duffy said, Sister Chama said, tea. Nana. I'm going to be a man with free. So, I'm not so actually, I was in a doctor and no. A young
do kwa ye jam ye ye fa ma ye na sa je na no ene o ma do fu na o so e jam ati je yene ene na fu wa yene na ye bo si ama ene o ma do fu ba ye sa je o mo kasa na no na ye da mo si Ago, nana no pa to mi se mo ni de kaka kakra. Ofa ya ko fun mo pa to no ko. Pa to mo ni mo busi apa ya ba ma. Pa to. Ame kete a. Ante ya antoa. Ene ante agro nko ni. Sisi. E pa to mo ti na mi na ha mo ti e mi kakra. Me ti na ha ma ante ya antoa ba kwa abu acha o wa ma. Oni ni yiri ni. Papa chesi no e kabe e wuni na wonse ma ko na fo we da so ma apna ani na kusi o wuti na bitina ha o mo se ene o ka ya bi ewu pa bo ache no fa e da ewu e ti no mo ti mi cafe o mo ba no ma be ta ta no mo sa so ya ko no mo ya ni sa pra e bi ni pa ba cho pra o ma na ni o ti e be ya ta e to mo so mo ba ya ano pa no o mo ti ya ma o mo be ti ya no mo fe ka to bi aba ke so abe ti akọ okro e to mo ba ya o mo be na one crate e na ke ti a e ti mo so e ni o busi e ni na so mo nye na mo fa ma do ko a o mo be ja wo o ma ya de na mo fre wo no e Mr. Abuaji, I have been also to our church. na ɛyɛ 24 aduonu nan no
ɛkyɛ sɛ ɔwɔ mpam ne yɛgya ne kwan ne yɛatena so ne yɛayɛ no yie 23rd of May ɔpɛni ɛyin sábẹ yẹn sá àdókò ní ẹjọ ń fọ ẹsẹ ní nyinaa ti di ẹkọ so ọsẹ 23rd May ayi osùnmù ni mo dá ọtọ so aduonu mmiɛnsa ɛna abɛɛmà yɛ abɛn obi a ɔte aduro bɛduru ha ɛgya ne kwan ɛmasi. And that's what Chairman, the staff is what Chairman.
to a better. As I said, the so you will be at the actually Sister Chama. Sister Chama, staff for still with an instant 50,000. Where the young swambo, not on to Minas, a very great in Sabasho. Get a matter of what, your job, yesterday staff of Casano. Get a one thing. You many of you are answered, or you call by a former dear mother. You, then on that. Nena bia chama ba bia wo bia no asomra ha no ntina bitina ha bi ko bi ma ka bi achia sai da wo nko ma fo fra twe dia ba ya se me kasa ahomie aya no na ni ama no na no fa sefo o ko so wo ko ma ye dia ko mo do no se to ni ko sia enti sa na dia to na ni ato o mo so ni enti ko ma fra se o mo sa sika se ni sa ko ma bi no esi so na fama na na katia mi afanto doko ma adofo a eja mi ye anu to amono sister danchi na nya chama ti o sister danchi waso na wa boko ahia amoncha mona abai wa kitura ni o sina bi oso ono so ni sika sidis apemu mu oso fire de odi ya eye anu to amono wona na chama ya de to wo wa jodi no ene ku obi na na no chama ya sia de to mama oso ono so akola ketua do na maketua esa usika sidis apemu ni eno ono so de boa ni wo fa ayiye esa nsa ko na na no to na na ma aso da da fo no na me jira ha na me kata sia no no na oba no so fi ga so no so na ake de fo be fi challenge ne de chale o ti bi ta ki ake de fo ya wa ha pa mi akani maso ni me ko ko ni de ye adapa na de dia adia na ni me ko na busie ni ma ko ya mi ya Madia mira ba maneso nigeria Madia mira ba maneso nigeria Madia mira ba maneso nigeria Madia mira nigeria
ya ma no na da fo a mo fi atwede bae no wo so busa achime dia ma mo hia o jomburo no de biasa ya da ma se ya se fo eni mu ni bone na asama to mo nyina na odo no amachi ma odo no enko ya o bibia wa ba habia ayo ya bi ni ya go fo shira o bia tẹ́lẹ̀ bíbí ẹ̀ òbí á ṣírí ọ̀yà àbẹ̀wò wọ abẹ́kẹ̀. Don't
na adaduanan nso no na ɛhyɛ mu o adaduanan no hyɛ mu 24 fofoa nti ɛsrɛ mu ara mo a moka akyiɛ no sɛnea abusuafani ɛnseɛ adɔfo damasi damasi ɛyisi.
When uncross for a buyer, you damn one sick, you damn one sick. I mean, strum. I dear Chia, you damn one sibium. So much is it, 4 FM 4, a bill on my wireless here. Hey, you no, I make a giant and man in a bush here, and I damn one fear, you damn one sick. Hey, oh, bad, I do, I was being fantastic. What's the one yet? Only I began some dear, and yet let and overcome. I did say, when we say I made that fashion, and son when we said, let's say I did. And to say that, when you are pushing a moody, I didn't know what you got. About you are sick, being as creative about it. You know, pushing, you know, about the machine, or more Caribbean. When you come out of fire, Ekasa, I don't know. Openi Henry. Oni na busia kasa no. Manya Africatia. Oni de ma abusia kasa no. Oni na si edikai de asida edikabia ebi asamfu yehu a ono edi de gas mani a wo wo nyara asi. Se adipefe Gabriel. Yama. Yo Sabri, te ebrene ko. Ende yese jom ha. Yawo loko. Aye di ko ye twi kasemu a. E freno ewo adaka ba kusiwo. Yawo sinapo. Ashe di suit. Akoto adaso. Yanya ya sasi ni maka amfani wasi itabichire no wotia sakre odaso ensemfo ana wotia hu na no odane ensi ya so so egu oku odane anu sisi ho ya so man yeso we yefo mu yefo pam ani ka da o masi anu ati no ebia na ka gba tato obra se obani ya be 23rd of May. And I will do her 24 or San of Penico could you almost 30th almost 31st, but I didn't know that I did not go. San on the 3rd of May, Ufitano.
ɔno nso yɛnum sikasa on the 3rd of May obi ta no yɛnum sikasa emu yɛ nhyɛn no so damas adeɛ ti kampus akɔ yi koo a ɛyɛ asida a efiri ɔbɛni Henry ɔbɛni yɛ abɛɛma no na ebusua maame abirɛnkɛte a ne na ebusua ne ne ba.
tie me ko ya sɛ wodi yɛ mu yɛ kyerɛ Awurade man ɛna obi wo ɛna tɔtwi ɛwɔ wo kyerɛ na osuro wɔ mehwɛ Awurade fan mehwɛ a ɛhwɛ Awurade fan asɛm so ɛna ɔdomfo ɛne mubohufo no wosi bibiara mu yɛmfa seda ma wo anɔpɛ yi nsini na bɛgye w'aseda yɛda w'ase sɛ wode wo bɛyi ɛmaa yɛn wode no ɛfɛm abusua saa mmere ɛmmerɛ so wɔde mpagye nyinaa baabieyɛ afrɛ no sɛ ɔmmra na ɔmɛgye n'akɔtɔ saa mmere na ɔgyina ebunkrunkru no mu ɛresu frɛ wo ɛfiri sɛ wɔyɛ onipa ɔma asase soɔ yi na wo mmaransɛm no nyinaa na ɔtumi adi soɔ na nea wohyɛɛ no nyinaa na ɔtumi ade yɛ adwuma ɛdɛ nara a ɔfom ama yɛdi tia wo nua ɛno nti yɛmpaebɔ yi so nka yɛmfa no mfomsoɔ biara kyɛ no saa berɛ yi a wato nsa frɛ mu ɛna yɛserɛ sɛ ma wabɔfoɔ no Michael ɛmfa wo sukunku no ɛbɛdware no na ɔnsɔ ne nsa ɛne ne gyaaka ɛmfa nka aba gyae abusua a wogya w'akyirɛ so ɛɛhyɛ wo nsa ɛnam ne wei so na abusua nya ɔdɔ nteaseɛ ne nkani wɔn a ɛnam onua yi wei so ɛdɛ nyinaa de wɔma ɔhyɛ wo nsa so wɔn nyinaa wɔ kɔdeɛ ntabaaso na de borɔ mfa wo bɛdwa so kasi biribiara bɛawie yi a ɛsɛ wo Awurade ɛna wayɛ yɛda wase anɔpɛ yɛde ase dɛ na ababa Jesus Christ ɔno na ɔne wo ɛne sesɛ kɔnkɔn no mu ɔno a yɛnse a ɔwɔ so Let's have a watch on the South Road. I know what I
kɛse Thank you.
Anda sabe ya kasanya edoblo ese ba famra e bedamase bisinamu a nkekesi apo no amra ke no kura mu timi boa ankwa kura no kura e kura yitimi boa bedamase Tumfo ene anope so oma ede enafie kese ene ema ho evise waye adum bebre eyewo ena wode yenkwa ache yen enti ena yedaso enjina ya namo so ena anope ya yetumi ekeka ye ho asafo rade enye ni penyina na enya ne seye ena anope enti se ye kase ye da wase na no pe ya na esel na efata o efise ona ode adom yen ye nyankopon ya banke sie ona ode oni pada sene ebedua asa otiasfo asase so na wo ka se ye ahoho ne amanfrafo e wo asase so na yenkwa na so etia yada wase se wode yenua oben nkwa fm yen ewo patiasfo asase so bre se ne fata museye ena wo a wode no fm yen no so watonsa afre no ye kan se ena ase enkan odinda nyame tumfo sabre ya wo ma adidifo ahia mu ewo bibia mu ha na yebe jam abusia ade ato ani ye saa ne be kan no na wo de wonu se eye enti no wafa wakoa ede no ekro ye jane honhom ehye onsa don ne bremu na metumfo eso se fa ni sie baby pa asafrade e ba ni se ya na ehiama entotoye ne nioma bebre ni senti ya bon paye ejai ehie ho entotoye ne hihye nyina ede ma bibi bia be basa ye twemu e wo Yesu Kristo din mu entokwa adwen a inside asafrade sa wo ba mu a adwen nyina be ba ko entotoye nyina be ba ko na bibi bia ebewie peye e wo din mu ye ja won a e wo chichiri menti ya wo to anamo aba enam dwumadi nyina so e hyonsa ye sra okwan so kose e ma won nyina ye so se fo nyina bra bedru asundwe mu na se ye wie bibia no asa konso a
wasan so a ɔkɔre ntaban so de wɔn akɔ akɔduru fie asomdwie mu asafo awurade wo a woyɛ werɛkyekyefoɔ no yɛgya abusua nyinaa ba w'anim ɛsɛ kyekye wɔn nyinaa werɛ na yɛmfa yɛne ɛnto wo asafo awurade wo so ɛfisɛ wo deɛ sɛ wowɔ biribiara mu a ɛwie nkonimdie wo a yɛne wo ɛhyɛ aseɛ yi yɛsɔ sɛ ma ɛnkɔwie nkonimdie mu ne yɛmfa wo na aseɛ ɛma wo ɛwɔ yesu kristo din mu ne yɛbɔ mpaeɛ adom nti amen Yo, abusua mo ntena sɛ Bye.